Yɛnyini. Ɛwɔ hɔ a na estrogen a ɛwɔ yɛn mu no, ne titiriw ne mmaa no, na ɛkɔ fam. Ɛno nti no, yɛ a yɛhia nnuane a ɛbɛtumi aboa yɛn ama biribiara akɔ yie na estrogen a ɛno nso so ate berɛ a yɛrenyini no atumi ahyehyɛhyehyɛ nneɛma ama ma ɛbere korɔ no ara nso no, sɛ ɛbɛyɛ a yɛn adwuma mu nneɛma nyinaa bɛkɔ yie na yɛatumi ahu nnuane ahodoɔ yi a ɛwɔ sɛ yɛdie no, ne nyinaa ka ho bi. Ɛnnɛ dɔkta aba, ɔmfa bi ankame yɛn. Dɔkta Sixtus, mepakyɛw mema wo akwaaba. Megye so sister. Apom te sɛn? Bɔkɔɔ na ɔso ɛ? Nyame adom, Nyame adom paa. Na doctor no yɛate ne nka no ae, eh, wo ho ayɛ fɛ paa. Meda ase. Na doctors no asɛ mowɔ 21st no deɛ, menim sɛ mokɔ fashion school ansa na mokɔ akɔyɛ adwuma wɔ hɔ o. Eh, doctor no yɛate ne nka no, abusua ka yɛn ho wɔ Facebook hɔ. Ɛyɛ Sompa TV Ghana anaa Sompa 93.1. Ɛyɛ Thra One TV wo nsa bɛka yɛn. Sciatica Research and Treatment Centre nso ɛyɛ adeɛ a yɛtwa live wɔ hɔ. Ɛna 21st Clinic. Afei ɛ TikTok, Twitter, Instagram, LinkedIn ne nyinaa ɛyɛ Sompa TV anaasɛ Sompa FM. Doc, ɛnɛ dodoɔ no ara ɛna ɛwɔ hɔ nti yɛnkyɛ ho. Ɛɛ sɛ yɛka sɛ healthy food for your age, ɛɛ condition, occupation ɛne deɛ ɛkeka ho a, ɛɛ yɛrepa akyerɛ sɛn? Wadaroma. Deɛ edi kan, mo ehye me host. Okay. A very happy Mother's Day. Thank you so much. Maamefoɔ nyinaa, me maame a ɔwɔ me, ɛne ne sister Dora Suwe, ɔwɔ Kotwi, ɔhwɛ me. Okay, ɛhe Kotwi? Yes. Ahayai. Ahayai. Oh, okay. We ne happy Mother's Day. Okay. My wife. Oh. Ɔno nso ɛretie mi, ɔhwɛ mi. Ɔne ne sister Letitia. Me wish ɔmo happy Mother's Day. Ɔbaa biara, mmaa nyinaa a ɔmo wiase nyinaa no, me wish ɔmo very happy Mother's Day. That means say you're dedicating this particular show de ama mmaa nyinaa, ne titiriw ne Mrs. Blessed Foster. Yes. Aha, ne doctors foɔ na mmaa na mo wɔ 21st Clinic mu a mo tie nyinaa no, yɛ wish mo. Doc, yɛnkɔ yɛn nim. Yɛdwan a yɛdi de bia no, ɛwɔ a very great impact ɛwɔ yɛ health, yɛ pɔmɔden ho. Na sɛ woanhwɛ odidie yie a, wo pɔmɔden no nso no, wonho ne yie. Na ɛnam food combination bi a wobɛyɛ a ɛbɛma wo ɔpɔmɔden no ɛtumi agyina yie ɛma wo. Last 3-4 weeks ago a meba ha sei no, meka biribi fa advanced aging ho a na nka aka sɛ yɛnka aduane ho asɛm. Sɛdeɛ wia woka no, bebree na na ɛfrɛ ɛsɛ mantumi aka no nti ɔmo nim aduane a ɔmo bɛtumi di a ɛbɛboa ɔmo. Yes, nti ɛnɛ no, sɛ wonya mmerɛ na wotie a, wobɛhu aduane a ɛbɛtumi ɛboa wo. Nipa bebree na na ɛkɔ hospitals, different kinds of hospitals, na hospitals a wɔn kɔ no, facility biara ne dietary advice a wɔn de ma ɛyɛ similar, but bebree na ɛyɛ towards yɛ blood grouping. Ebi tumi ka sɛ woyɛ blood group A, di wei, woyɛ blood group B, di wei, blood group O, di wei. Ɛnyɛ ɛno nko ara na ɛyɛ factor a wɔsɛ wo consider sɛ o select o food a, aduane a wɔsɛ o di. Ɛnyɛ ɛno nko ara na ɛyɛ factor. Sɛ woba 21st Clinic a, yɛ consider o age, baabi a wanyini adu, and not just only blood group, o condition a wowɔ, because o blood group betumi qualify sɛ obetumi adi aduane bi, o age betumi qualify sɛ obetumi adi aduane bi, but condition bi a ɛwɔ ho no ɛmma wo Ɛmma wo kwan kwan. ɛmma wo ndi saa aduane no. Ɛna afei deɛ nso, adwuma a woyɛ, the kind of job a woyɛ, ɛ demand certain kinds of food a wɔsɛ wodi. Oh, really? Yes. Yes, nti woyɛ obi a woyɛ adwuma bi a woyɛ no ɛhia energy a, wone obi a wote office a wote faako no, wone ne nipa no aduane ntumi nyɛ pɛ. The quantity of food a wobɛdi koraa no ɛntumi nyɛ pɛ. Afei deɛ, time a wogye wo duane nso ɛka ho. Nti ɛnɛ ɛnna yɛbɛdi ho nkɔmmɔ. All right. Nkwalaa, wohwɛ yɛ early age a, yɛ early childhood a, aduane a ɛho ɛhia yɛ paa ɛyɛ akwalaa biara no, ɛwɔ sɛ wotumi nya the five food groups no. Ɛyɛ protein, carbohydrate, fat and then vitamins and that of Vitamins. minerals, then nsuo. Ɛna ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ sɛ akwalaa bi a onyini, ɛwɔ preschooler ɛne ɔmo a wɔwɔ school age no, ɔmo hia saa aduane no a ɛwɔ sɛ ɔmo ɛtumi di. Ɛnɛ sɛ tiefoɔ ɛbɛhwɛ a, anaasɛ ɔmo ne me bɛyɛ adwene a, wohwɛ ɛnɛ mmire nkwalaa sɛdeɛ wo a ɔmo nyini ne those days na difference wɔ. Nsosoeɛ wɔ mu. Wohwɛ the 80s ɛne 90s na sɛdeɛ wɔyɛ nkwadaa ɛnyini with their age no, ɛnɛ ɛnte saa. They age more, they grow more than their age. Ɔmo Ɛsiane nyini ɔmo anyini agya ɔmo mfie no. Obi wɔ bɛɛ sɛ bɛɛ 5 years ohun na abɛka so wɔnya bɛɛ 8 Ɔwɔ bɛɛ years. 10 years. Obi wɔ hɔ a wɔ 16 ohun na ɔbɛka sɛ wɔ 25. Ne nyinaa gyina aduane a yɛdi. Nti mbɛsrɛ wofoɔ, nkwadaa a wɔwɔ school mu ɛne other social gathering ɛne fie a wɔwɔ, yɛn monitor ɔmo duane, because yɛwɔ aduane bi wɔ hɔ no bebree a ɛyɛ empty calories. Sɛ yɛka empty calories a, saa aduane no ɛnhyɛ dɛ nni ɛne nutritional value biara wɔ mu. Nnuane nnuro bi anhyɛ dɛ nim. Ɛnim. Nti odi ne Na saa. Na mmom deɛ ɛwɔ mu no ɛyɛ sugar ɛne sradeɛ, fat nko ara na ɛwɔ mu. Okay, esikyire ne sradeɛ. Ɛno nso na yɛ aduane a wohwɛ ɛnɛ mmerɛ yi nkwadaa no a, ɛno Ɔmo na di ɔmo pɛ paa. paa, ɛno na ɔmo di. Ɛyɛ drinks ɛne other baked food ɛne fried food a ɔmo taa di. Nnuane a yɛakyekyeɛ deɛ, yɛatoto no ne ɛne fry deɛ, soft drinks yɛakyekyekyekye ne no. other sa ɛyi a ɛna ɛyɛ sugar nko ara na ɛwɔ mu, ɛne sradeɛ nko ara na ɛyɛ den ɛwɔ mu, because ɛno na yɛ dɛ ɛma ɔmo, ɛno na yɛ adeɛ a ɛma ice cream ne adeade nyinaa nkwadaa no ɔmo pɛ paa, ɔmo di. Nti ɔsɛ parents ɛta hwɛ yie. Nti wɔn ho bebree naa no, ɛmo yɛ malnourished. Ɔmo nyini na atotɔ ape. Good malnourishment ɛnyɛ nkyerɛ sɛ maybe deɛ ɔafɔn a ohun sɛ ne nsi ne kasɛɛ no ɛpiepie, ɛna ɛyɛ malnourishment no. Malnourishment nso ebetumi aba sɛ ɔhonam overnourishment no, wɔn sɛ nipa overweight, ɛ ɛ ne weight no mu ayɛ duru aboro ɔmo ayɛ so. duru aboro so, because aduane a ɔdi ɔ nipa ne di no, nkwadaa ne ɔde ma nkwadaa no, ɛyɛ empty Hyehyɛ wɔ mu calories. saa. Ɛnhyɛ dɛ ni ɛyi biara. Nnuane nnuro. Nnuanuro sɛ den ɛwɔ mu. Ɛna ɛtam a nkwadaa no aduane a ɔde ma wɔn no, bibi kakra bi na ɔso sɛ kɔm de no na ɔma no aduane na ɔdi na ɔdi. Hyɛ dɛ ma ɔba no, hyɛ dɛ ma kɔm de no kakra sɛ ɛbɛyɛ a wobɛtumi ama no gye ne weight. Nti wanhwɛ saa, wanhwɛ yie na ɔma ne saa aduane no a ɔno no pɛ no a, wanhwɛ a ɔbɛdi one type of particular food a ɛno nko ara na ɛbɛyɛ aduane a aduane baako ɔdi. Ɔpɛ Milo Nanso- saa, anɔpɛ biara gye sɛ yɛyɛ Milo ama no, anɔpɛ ɛnɔpa biara gye sɛ biara, yɛyɛ ɛno na ayi ma ɔpɛ. no. Enyimire bi ɔbɛkɔ a ɔsɛ ɔpɛ Indomie, Indomie ne nko ara na ɔbɛdi. Ɛmo, obi tumi de ɛmo ɛne banku nko ara na ɛtete ne ba. Ɔne fufuo di, ɔne tuo zaafi di, ɔne other local food biara di apart from rice and banku. Ebi mu koraa no, ɔmo nko ara kyerɛ sɛ saa akwadaa no ɛba wei deɛ, wɔmpɛ wei o, wɔmpɛ wei. Kyerɛ sɛ there's this kind of imbalance ɛwɔ ne nutrition nutritional aduane way no baako na da biara wɔdi nti no. Nti ɛno no ɛmmoa akwadaa no. Nti ɛwɔ sɛ ɔma no varieties of food, because at the early childhood no, ɔmo hia those varieties of food for their growth and development. Dompe no, sɛdeɛ wɔyɛ dompe bɛnyini, sɛdeɛ wɔyɛ n'adwene ɛbɛbie, sɛdeɛ wɔyɛ ne various organs a ɛwɔ body no mu no ɛnyini prɛko pɛ. Saa akwadaa no nyini kɔ n'anim, ne didie ne adeɛ nyinaa ɛboa ma saa organs nyinaa no ɛtumi ɛdɛn ɛnyini yie kama. Nti sɛ ɔkɔ wɔn ɔkɔ ma no one particular type of food a, kyerɛ sɛ you are depriving the child from growing the other side. Sɛ ebi intellectually no, akwadaa no ɔnyɛ so sound. But doc, akwadaa di mfie sɛn a na ɛwɔ sɛ yɛsesa sesa ne nnuane no mu? Yɛawo akwadaa na wɔnyini ba no, ɛwɔ sɛ ne mfie no The ɔduru moment sɛn? a akwadaa no start edi aduane no, ɛno na mɛ sɛ o introduce saa food groups a meka sɛ five no, ɛne kwan sɛ oyi baako mfiri mu. Ɛwɔ sɛ akwadaa no tumi di ne nyinaa. Ɛyɛ carbohydrate, ɛyɛ protein, minerals, ɛyɛ vitamins and minerals. Ɛwɔ sɛ akwadaa no tumi nya ne nyinaa di pɛpɛɛpɛ sɛ ɛbɛyɛ a organs no ɛbɛtumi anyini. Now sɛ ɔnyini kɔduru age 14, 15 up to 18, from 18 up to 30, 35, 40, ɛna yɛfrɛ no sɛ productive age. Kyerɛ sɛ akwadaa no waduru ne productive gen age. And that is the time nso a akwadaa no ne se ne ti ne nse no, 32 teeth nyinaa yɛ den. Nsia ɛbɛba. 32 no nyinaa ba. Ɛbɛpie. Ɛpie no kyerɛ sɛ akwadaa no wapem ne age of what, growth, ɔntumi nyini biom. Kyerɛ sɛ ne dompe no de ɛnyini. Nti at that period no, wohwɛ koraa a, ɔmo energy demand no ɛyɛ very high. Ɔmo didi paa. Sɛ wowɔ boys wɔ fie bɛɛ three wɔ fie a, check ɔmo duane didie. Wowɔ mmamaya wɔ fie a ɔmo yɛ, ɔmo wɔ saa age category na meka na from 17, 18 up to 40 no, ɔmo didi paa. Especially ɔmo a mo below 30, in between 18 and 30, aduane bi a nso ɔmo di a na ɔmo pɛ mo ɔdi, because that is their productive age. Their bones ɛne their body, ɔmo wɔ body mass, ɛna afei deɛ nso they need more energy to function. Their body need more fuel to function, and ɔmo di a ɛnma wɔn ahoɔden ma wɔn tumi den ɛde yɛ adwuma. Nti wɔka productive age a, meaning that's the age a obi aduru a obetumi ayi so ne hoɔden ɛde ayɛ bibi, obetumi ayi so n'adwene ɛde ayɛ bibi. Nti at that period no, energy demand no ɛyɛ very high. Protein, wɔn nso ɛhia protein because they are very active. They are very active at that point. Nti wɔn hia protein more. Now o tra 45 ɛkɔ a, wo a wofie a wotie mi. Doc, wadaroma, ansa na obi bɛduru 40 koraa twam wɔ 45 ɛkɔ na wobɛtoa so no, nkwadaa no bi wɔ hɔ a wɔn nya mfinhyia bɛyɛ sɛ 1 ne fa ɛkɔ 2 no a, ɛwɔ sɛ yɛsesa wɔn mu nnuane deɛ mu, but akwadaa bi wɔ hɔ a wo na wode ɛyi breast milk anaa nufusuo ne ma no na ɔhyɛ aseɛ didi no, afei particular food bi wɔ hɔ a na watu n'ani asi so. Apart from that, minimum akwadaa bi wɔ hɔ a awie koko nko ano odu yɛ odi saa getting to 3 years, ɔma no aduane bi a wɔnni wofɔ ɔsene korɔ ɔbɛfi aba. Ɛno nso so saa ne yɛbɛyɛ ne dɛ? Ɛgyina sɛ the way a ɔtete ɔba no. Sɛ ɔmɛka sɛ after one year and after 6 months ɛɛkɔ no, akwadaa no nufonsuo nko ara ɛnso no, nti wɔ sɛ introduce no into certain food, na saa aduane no a wɔde bɛma no, ɛnyɛ family food na wɔ sɛ wɔde ma no at that instant no. Ɛwɔ sɛ ɔma no semi solid food. Ɔma no liquid food, then later, yes, na wama no semi solid food, aduane a mo yɛ den, mo yɛ du kakra. Nti ɛwɔ sɛ saa time na wɔ sɛ ɔyɛ den, ɔsesa ɔma no varieties. Ɛnɛ no wama ne mmɔle koko ne a, then ɛde kyɛn na wama ne oat, yɛfrɛ no sɛ Tom Brown. Na wasesa no kakrakra. Ba sɛ oat kura, ebetumi ablend ne aka ama. Yɛbɛtumi ablend na wɔde ama no. Wobɛtumi de carrot ne ada wei na wɔde afra na wablend kamakama na wayɛ den, wɔde ama akwadaa na wadi. Nti sɛ wantete ne saa na ɔde te biara ɔma ne Cerelac ana ano na ɛno a ɔyɛ aduane akwadaa ne pɛ a, na ɔde ma no tɛm biara, ɔsun biara na ɔde ɛno ma no a, ɛbɛkɔ kɔ ɛde den ɛka hɔ. Ɛbɛkɔ kɔ ba sɛ akwadaa no, ɛno nko ara na ɛyɛ ne duane a ɔyɛ den ɔpɛ, kyerɛ sɛ ɔnim adafo aduane no ɔnim di. Ɛno da meka sɛ obi tumi di banku nko ara, ebi tumi di yɛfrɛ no sɛ ɛmo nko ara, because ɛno na ne maame yɛ den ɛde tetee no. Nti ɔtu kwan a anaasɛ ɔkɔ baabi out of ne maame area na ne ho akɔkyere no. Ne ho kɔkyere no, because aduane bi a wɔde bɛma no bia no, ɔntumi ndi because ɔnyɛ used to saa aduane no. Yes, nti back to ɔmo a mo duru 40 years no. 40, 45. Oduru 40, 45 and above a, ohun sɛ oduane didie no ɛsesa. Ɛwɔ a na aduane bi a na ɛyɛ ɔkɔnɔ paa a ɔpɛ yie paa, yɛ o favourite food no, saa aduane no ɔkɔnɔ biom. Sɛ ɛde ma wo koraa a, ɔntumi quantity na ɔbɛdi no, ɔntumi ndi ne ne dodoɔ no, ɔntumi ni ne saa biem. Because ɔbɔdi no, there's a turnover, nneɛma bebree ayɛ den asesa after 40 years of age. Nti ɔntumi nyɛ den ɛndi ne bebree. Ɔbɛdi kakra bi na ayɛ den na wasɔre na wame. Ɔntumi ndi ebi koraa no, appetite koraa ni hɔ sɛ ɔno mu ɔbɛdi nyɛ saa wo dɛ aduane sɛ no, because at that point no, energy level anaasɛ o body energy requirement no ɛyɛ bit low. Ahoɔden no. Kae sɛ last meka sɛ sarcopenia, o muscle no ɛlose ne muscle mass ɛne ne tone, nti ɛreduce ɛno no fibers ne wei na muscle fibers nyinaa ɛreduce in size no, kyerɛ sɛ ɛno no ɛnhia enough energy. Nti wobɛhu sɛ physically no, energy level no ayɛ den. Ahoɔden no aba fam. Aba fam. Nti at that point no, ɛwɔ sɛ wosesa wo aduane. Aduane bi a na wodi years back, ɛwɔ sɛ wosesa no. Woyɛ obi a wopɛ nam a na wotaa we nam a, ɛwɔ sɛ wosesa no. Woyɛ obi a wopɛ srade na ɛ ɛ ɛ aduane a junk food ɛne aduane a yɛ fortified food ne other way a, ɛwɔ sɛ ɔyɛ den Ɔsesa no. wohwɛ yie ɛne quantity no, oduane no quantity ɛne other stuff no, hwɛ yie after saa 40 years no ɛkɔ. But ɛnɛ mmeranteɛ na wɔn di 40, 42, getting to 45 no, ɛnam paa wokɔ ɛyi restaurant bi anaasɛ eating ɛyi place bi na sɛ wɔn agye aduane ne nam a, wɔn okura wɔn yɛn bɛhyɛw, ɔsi ɛhɔ na waduru, afei na wɔnyɛ sika nti na wɔsi otwa n'anum adaka mu ɔhye. Deɛ yɛ ni sɛ obi ba hɔ na woka kyɛn sɛ ma ne nwe nam a, na ɔsɛ, "Doc, ɔtiri mu yɛ den paa, ɔwe nam de bia woka sɛ mi de ma me nwe nam." Deɛ yɛ ni nam no, ɛnyɛ sɛ mi na mi tiri mu yɛ den a mi sɛ mi sɛ mɛ nwe nam. We nam no, but after 40 years, deɛ mepɛ kyɛn ne sɛ protein no, protein requirement no, especially yɛ obi a ɔte faako a, ɛyɛ less. Deɛ ɛyɛ active a ɔpɛ sɛ ɔbuild the body, deɛ ɔyɛ active a ɔyɛ adwumaden, ɔno na hia protein more. Nti wo so a wote faako, wote desk, woyɛ desk job under air condition, wonhyɛ dɛ nyɛ so body ne saa na wokɔdi more protein a, wo body ne hia just 15% pɛ. Nti obi a yɛfa nsɔ so sɛyi Sɛ bɛyɛ a yɛn saa ɛnkɔ yɛn anim, nkɔ yɛn akyi ma obi a wanya 40 years going, nnuane bɛn saa ɛna odi a ɛbɛboa no? Obi a wɔduru 40 years ɛkɔ. Ɛkɔ. Good, ɔhia carbohydrate. Ebi te sɛ deɛ ebi a obi yɛ kasa, obi wɔ hɔ a fufu ɛyɛ carbohydrate, ɛ rice ɛyɛ carbohydrate. Nnuane ɛma ahoɔden, ahoɔden emu odu. Banku. Ohia bi. Akpɛlɛ, okay. Ohia more of fruit, vitamins and what, minerals. Ɛno nso bi ne deɛ ɛdeɛ hin yɛpɛ sɛ yɛkyerɛkyerɛ prɛko. Vitamins no, ɛne no fruits and what? Nnuaba. Vegetables. Ɛne atosodeɛ. Good, ɛno na ɛbɛbɛ bɛtoa so wɔ yɛ last week wei na yɛka ho asɛm no. Nti sɛ woyɛ obi a wanyina boro 40 years a, mɛmfa fruit and vegetables ɛndi agorɔ because fruit and vegetables no ɛyɛ antioxidants a ɛyi free radicals a nka ɛbɛkɔ sɛ yaleɛ ɛwɔ body no mu, ɛyi firi mu. Nti woyɛ obi a wonyini boro 45 years a, fruit, 40 years and above, fruit and vegetables ɛyɛ ade a ɛwɔ sɛ wodi yie paa sɛ ɛbɛyɛ a saa free radicals no ɛtumi ɛdɛn, ɛdestroy no. Afei deɛ nso ɛwɔ other minerals a ɛwɔ mu a ebi ne calcium. Dark green vegetables ɛyɛ very rich in calcium. Nti last, ɛno na yɛ nipa bebree na wɔpɛ sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn tie. Nti ɛno woyɛ obi a wɔ joint issue, di dark green vegetables, ɛboa yie for yɛ dɔmpe no. Afei deɛ, ɛnam biara, dɔmpe biara.